Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH and you get the best of entertainment, the best of everything you want. Na mo akwaaba soronko de ba Too Much Age so mosomfoɔ Nana Ama Owusu a ɛnie afihyia pa nkɔma mo baabi bia mo Onyankopɔn nto ne hyiwe nsuo ngu mo so na abusuafoɔ sɛ na daa no yɛyɛ no no trending issues na ɛbrɛ a so sɛ mede ɛbɛso mo na mekɔ nsɛm no ɛso no. NDC amanyɔkuo no sisi ade wɔn akɔ mo eti abom a saa bere yi wɔn de wɔn ani akyerɛ ɛyɛ Supreme Court a wɔn de wɔn petition, ɛyɛ election petition no, ɛde ɛkɔ ɛsɛ ɛyɛ Supreme Court. Na date a wɔn ahyɛ ate sɛ petition no ɛbɛhyɛ aseɛ ɛyɛ on the 30th of December 2020, ɛ Wednesday ya ɛna kyerɛ sɛ wɔn ɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no. Na ebusuafoɔ, wɔn aboaboa wɔn ho ama kyerɛ sɛ wɔn ɛlɔyafoɔ a wɔn eyi si wɔn ani wɔn anim ɛkan na kyerɛ sɛ wɔn ndi petition no ɛkan no wɔn ɛde abɛto dwa. Na ebusuafoɔ, wɔn ɛnyɛ akabɔ mu a ɛyɛ alɔyafoɔ 13 ɛna NDC foɔ wɔn eyi wɔn sɛ wɔn ani wɔn anim na wɔn nkɔkɔ wɔn asɛm no ɛma wɔn ɛwɔ Supreme Court. Na ebusuafoɔ, edin a abɛto dwa yɛ NDC foɔ alɔyafoɔ a wɔn eyi wɔn no ɛyɛ lawyer Tsatsu Tsikata, wɔka ho bi. Ebien nso no, lawyer Nana Ato Dadzie, lawyer Fui Tsikata, lawyer Dominic Ayeni, lawyer Tony Lithur, ɛna ebien nso no, lawyer Dr Basit Bamba, lawyer Samuel Kudjo, lawyer Marietta B.O. Appiah, lawyer Victor K Adawudu, lawyer Edudzi Tamakloe, lawyer Abraham Amaliba, ɛna ebiem nso no, wɔn ankasa wɔn national communicator, wɔn national director of communicator, lawyer Sammy Gyamfi, ɛso ɛka ho. Na deɛ otwa toɔ ɛyɛ lawyer Dr Reina Akumperiga a kyerɛ sɛ Akumperigya mfankyɛmi, lawyer Dr Reina Akumperigya, ɛna kyerɛ sɛ wɔn ɛka ho. Ɛyɛ 13 legal team a wɔn afa sɛ wɔn ani wɔn anim nkɔ ɛyɛ wɔn petition no a ɛhyɛ aseɛ from the 30th of December 2020. Na yɛn ni anim sɛ ɛyɛ Ghana ha mmerɛ a yɛde ɛyɛ adwuma yɛ 1992 constitution no ɛma ho kwan sɛ obi bi a wɔ ɛyɛ wɔ man yi emu a kyerɛ sɛ biribi ɛkɔ so wɔ man mu a wɔnya ne ho ntease biara sɛ ɛfa abatoɔ ɛho ne kyerɛ sɛ ɛyɛ ho nsonsanso no, sɛ wɔn ti ne ho ase wɔ mu a, wɔbɛtumi ɛde petition akɔto ɛyɛ Supreme Court anim sɛ na ɛbɛyɛ a Supreme Court so sɛ wɔhwɛ mu no ohun sɛ ampa nokwasɛm sɛ na ɛyɛ petition no abanten nokwasɛm sɛ kataso wɔ mu aso bi ɛwɔ election no emu anaasɛ ebiem nso no asɛ de yɛde obi favour no, yɛ favour obi, yɛde obi aba akɔmu wɔ bi ɛne deɛ ɛkeka ho bia no nso, wɔn hyɛ ne wɔn mu saa so a wɔn atumi hyɛ mu na ɛde wɔhyɛ ɛde to Electoral Commission no ɛso ɛma te sɛ wɔsesa ne nneɛma mu sɛ wɔbɛsa to ɔbɛsa yɛ abatoɔ no hyehyɛ ebiem anaasɛ nokware bi a ɛwɔ mu bia no wɔde bɛpia ato abɔnten sɛ obi abɛnya ne ho te ase no. Supreme Court ɛna mmara no ahyɛ sɛ wɔn wɔn akonnwa wɔbɛtumi de saa wɔhyɛ no ɛde ato Electoral Commission no ɛso ne nti na ɛno ɛnenam so ama ɛyɛ NDC amanyɔkuo no wɔn edi so a wɔn flag bearer John Dramani Mahama ɛne tete wɔdi wɔn anim ɛde ɛyɛ alɔyafoɔ wei a wɔn yɛ mu legal team no ɛkɔpie mu ɛwɔ Supreme Court on the 30th of December 2020. Na wei na nsɛm wei ɛbɛtɔ odwa na Ghanafoɔ bisa sɛ a na nti sɛ si ano sɛ wɔn nim saa kwan wei na adi nti na ahyɛseɛ no na wɔde fa demonstration ahodoɔ ne kyɛ sɛ dede bebree ɔba ɔman mu no na nti kɔ akɔyɛ sɛ boapayɔ ɛde wɔn hyɛ dade yɛ dede wɔ ɔman mu sɛ ɛbɛyɛ nipa dodoɔ na ɛba bɛgyina wɔn akyi ata wɔn akyi anaasɛ deɛ paa ne botaeɛ ɛtɔ akyire a ɛnam so ɛmo wɔn de demonstrations ahodoɔ hyehyɛ so ma kyɛ sɛ ebufuo mu nkɔfoɔ yɛ tutuadeɛ ne nneɛma ahodoɔ ɛwɔ emu na wɔn nim sɛ kɔɔto so ɛwɔ hɔ nka wɔn bɛtumi de akɔ ntɛmpa so. Na ne nua mu no wɔn wɔn ɛka de kɔsi sɛ court a wɔn de akɔ no so ɛyɛ ɛbɛboa ama ɛyɛ the the sanity anaa the peace of Ghana no ɛkɔ so ɛgyina sɛnea esi fa teɛ na kyerɛ sɛ Ghana yɛtumi anya yasomdwe na yasom mu so ɛtumi adwe. Ebien mu so no ebi nso ka sɛ NDC foɔ court a wɔn ɛkɔ 30th December 2020 ɛɛ deɛ nti a wɔn atwitwa wɔn nan sɛ no wɔn ntumi nkɔ ntɛm paa naa ne sɛ na wɔn nni fact biara asɛm wɔn ka de ato dwa sɛ ɛsisie ne nwiemu na wɔn ɛrepa akyɛ nia no wohwɛ mu hwɛ mu paa ɛɛ wohwɛ ɛɛ asɛ deɛ nsɛm na wɔn ka no wɔn a wɔn ka koraa pa wɔn asa akɔsi wɔn akyi biem because sɛ yɛwia wɔn mpo a wohwɛ abɛyɛ yɛto yɛ a saa 137 seats a wɔnyɛ yi ɛnu nti sɛ mpo sɛ yɛwia mu a from 106 na mo sɛ mo di 136 a sɛ na dodoɔ na mo nya no mo ɛyɛ ɛɛ ɛɛ parliament dada na mo 106 ɛna sɛ mo di 137. Ɛnu nti sɛ yɛwia mo mpo a ewia mu no ɛɛ sɛ mo nya mo deɛ ɛwɔ mu ne nti ɛno krampo no Supreme Court kɔhwɛ mu kora deɛ pa ɛna ebefi mu aba ɛna aba aba no presidential seat na mo ka na sɛ ɛyɛ mo mo coalition na mo yɛ a mo de bɛto dwa no yɛyi ɛno ɛde efi ɛyɛ deɛ ɛɛ ɛɛ EC no ɛde bɛto dwa 1.5 million difference ɛna ɛwɔ mu ɛna deɛ NPP so deɛ no ɔwɔ a wɔn nyaayɛ no sɛ mo deɛ na mo de bɛto dwa no si yɛ yɛyi efi ɛyɛ EC deɛ na ɔno de bɛto dwa no so a ɛyɛ 1 million vote nti mmienu no wɔhwɛ paa wɔn paa ɛna aba no yɛwie mu ɛde ma na kyerɛ sɛ akɔyɛ nsɛm pii ba ne nyinaa mu no Supreme Court so ɛna mmara ma no kwan so wɔbɛtumi ayɛ nsɛm mu nhyehyɛ mu mpɛsɛmpɛsɛ mu na kyerɛ sɛ deɛ wɔn mu bia ɔde abɛto dwa nti wɔn mu de akɔpie mu wɔn nko adeɛ na ne papa mu a ne nti Ghanafoɔ yɛde yɛni ɛbɛdi akyire bɛhwɛ mu bia process no a wɔn bɛfɛ mu bia no proceed court procedure na wɔn bɛnante mu bia nsɛm bi a abɛtɔ dwa ɛwɔ ɛyɛ court hearing no mu bia no yɛde bɛso mo ɛwɔ ɛyɛ efidie pa yi so ne nti sɛ wɔn subscribe yi a na bɔ mɔden asubscribe saa bere because ɛyɛ nsɛm wo deɛ yɛni ɛwɔ mu paa na meka sɛ subscribe na ebien so na ɛbɔ meka kyerɛ wo sɛ wobɛtumi ahyɛ video wei on social media platform no abɔ mɔden aso afollow yɛn ɛwɔ Instagram ɛne yɛ Twitter handles at too much gh_, Facebook so ɛyɛ Too Much GH. Ɛɛ mede ade nana ama owu so mede bɛsɛ ɛnam yɛ adom a yɛbɛsɛ de hyɛ mu bi makra mu. The major prophet kum chacha ɔn sɛ meka kyerɛ sɛ bɔ mmɔden na hwɛ Too Much GH ɔn sɛ meka yɛ nyɛ nɛ bɔne paa no kɛseɛ pɛ wɔ wiase yɛ asoɔden o asoɔden nti na Adam wɔnhu Nyame yɛ no mu nyam no wɔnhu nneɛma bi a wɔhwehwɛ hwehwɛ ɛwɔ other place ne adeɛ kaate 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 wɔn na bɔ mmɔden na bɛhwɛ Too Much GH bɛhwɛ na subscribe bɔ mmɔden wobɛhwɛ pɛ na wayɛ subscribe wo subscribe ɛ subscribe na subscribe na wo subscribe a na wobɛnya nneɛma papa a wopɛ ahwɛ. Nyame hyira wo. Mede de Isaiah Kwadwo Ampɔn wobɛtumi afrɛ me the great Ampɔn mprempren wo ne me nka mo ne yɛnhwɛ Too Much G8 Too Much G8 mo yɛ too much na me nso meyɛ amoɔ fire. Too Much GH woyɛ bue wate. Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH.